Come for the video be actually. And look like I'm being in a mammy battery so. The tables. 246 to about this or your free base. Tomotiati. Free missing no motiasi say. Mine as soon as dear Kakra. Momway. Free missing what you say. And I come home. Some never. Now, from a sick some society. No more home, some society. I mean, tell dear. Freemason, you come nipo. Freemason, says the Kuneda. Hey, Ghana. A dear young point me, and ye, dear. Have you? Could the general, dear? So one said Jimmy, then call us Konumabi, Kadia Bay. Say, be the King Jonas. Say, a comfortable could be what she say. Utun for Kawana, a good insano, and yet in Yesica. Na, what's it? Conform was it there? Was in the Panacy, Alumina or Madame. Se kuba ka chem se mensai mano na mse ka mensai ba be kudura mensai be ka so kaza se Sorowiase TV one Sorowiase anache se unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase okitechi wadama sikedwa kofino e free Egypt na ba santimem na ko ba bi fu France na ba santimem sikedwa kofi sikadwa kofi di ka bae kra be hwe asase a ope ansana oba wananti bebre na baby ani dia e de freno krobia woni kasa mai bia woni kasa businya bia woni kasa okateche Egypt na sikedwa kofi no mo fenisen Egypt sikedwa kofi opinion ya refreno ati okateche adama na ka odi aidai odi akuwiana okateche skande wanu nze intimimia yo na bakosem na yesu nse sikedwa kofi e be friend golden stone de bruniti asieno no bizu be friend sikedwa kofi ya santa forte asieno de tia santa for friend se sikedwa kofi se dada si opie ni fiada ene pie na tamu ede bae no ede bija so e friend subi ablo fufi chesi sikedwa kofi agende o amushase o Egypt ene nye no entina ne ade akonya ni biane ifinka Egypt ana tema na faru odi kan wo ho ne na sika ne ba ya na se wuye na e ba asantemen indro okla matso katechi indro c'est seulement qu'un seul mot là c'est au follow si quelqu'un kofi qu'un seul mot na Africa ohini bia no ye strong bia eni si quelqu'un kofi nanti
Ohini bi na strong. Ohini bi o strong. Pia. Intim jegele oni sikeja ku finante. Bisi African. Ah, oh, okay. Because Asante Memu. David. Asante Memu die. Onse abusuane na nya baako. Ti se ebi aka metenasi. Ye wo me anuafo. Ye be wo ye, ya se dore ye. Ibi tutu kwa ikotena baabi. Baabi a sikadwa kofi abusua bia firi bia asase bi obetena obi o so ye ken. Ewo. Emfa wo so wakotu bi. So wankotu bi. Baabi akonwane de na abesi no. Eho ya konwane dia. Nti o so mti ase so man Ghana e sikadwa kofi dia. Ya so patachi. No patachi sikadwa kofi beduru Asante Memu no. Obeduru ye no yi ne ho adi. Ana obe born sesen wa ha ansana. O se tutu odi kan no. Ehu. Every ade wa kunyo mdi wadi every baby na ba. Na wo ko baby na ko kan ho wonim. Omodie ne se omuhia dom. Muhia nkabo. Ti omotena ha ne betena ye kan bom wia ne yi baako na wokọ ha. Don to kwetena ho. No wa chechire ho. Wa ye ken ho. Sa na ko nyane tie. Na nim sisi kaje kofi. Na sifo bibiri kura ye nodness. Sa. That's okatachi. No dem party be. E connected to Yendi. Yendi. Yana. Microphone. Ohne Yana. Bi timi connect ko anwona. Bi connect ko nzema. Siasi e kire be eska ko fi connect ko a abaje onsem. Ba nipa empese ombeti ni pasi. Na ya kire wo mudi eko. Na obi e ka de ope. Ena Asantifo ni brade. Asantifo ye sei. Obi enu hode ni nsabunkum be kire de papa kura se kwanda. Hypo hine. Hypo kure. Otiwo santini betima koto. Mimusie. Ni nyina ye 5 cedi. Ba santini be ka kire o se ono ne de ne papa chew. Oba yeso amana ye papa chew. Nti so tena se na se ne papa chew. E na sembe. Oso ka so ye papa chew ne. Nti ento kwa na. Nti mesre omochumu ni betere ye pe. Sikadwa kofi ebidi o man Ghana so. Ya tsokatachi. Nti die omoye ne die omujai. Hwe comfort the video bi e kire mi. Eno kura kan obi ntine ma me betere so. Metamo nso. The 2 years. And then, maybe I sing in to say, Sikadru. Oh, yes. Sikadru, we are in a one. A Christopher for money on me. And Cremo for money on me. I come for money on me. Obiso uncle baby, or Tim. Also one day away. Oh yeah. Ali Krishna a woman di omoye. Hindu group omo di omoye. Okotufo a woman di omoye. And Freemason and so a woman di omoye. The person may be asking at say, I say BSC.
oh my God, and one. The baby in tears here. Say, 2 for 6 to about this, say, oh, you free Mason. To Montias here. Ah, oh, Montias say. Oh, Montias say. Omotias said, "I was on some onion, and no sonya." Free Mason, no Motias say. Why na sunya de kakra? Mo mo hai. Free Mason, what you say? I mean, Freemason, you come nipa wo. Freemason, sasere ku nedano. Freemason, sasere ku ene da Freemason ano. Freemason. Hey, Ghana. Adia Nyankopon ntimi anye die. Ha dwio. Could you know your dear? So one say Jimmy Yale. Says recruiters. Ampo. Ha dwi. Hwe sansemu ya omotatu yewura so. Say we Freemason to be kunkuma santifo. Edi aye moja semo na kunwa ho. Omo de be rituals. O man hwe ya me macheda abaye president me kasoro kasase. So man hwe ya me de cheda beba. Adena Ghana ma dwene wo fom sa. Hwe obi nkomoda na o ka akomasem. Obi nwareda ugina so dem Idi awalesem. Esisi awalesem eji awale. Na yemusa se eja wo ba entime nhyira ne ba. Na wo sofo a wo be hyira na so dem no. De na de be. Sofo be no so ugina so dem so be hyira awale so o musa se eja na wo ba ne we. No de ne pe hyira awale so. They say Jebi wo ba ne dia eja ne timi nhyira ne ba. Na wo sofo na ko hyira obi ba. E dia wano na nkasa de ne wo tumi be ne kura wo. Hwe Freemason enye boni o. Katachi wanda matisi wuchiro mo maye. Freemason. The whole world. America for mpanyifo bi wo mu. China for mpanyifo bi wo mu. Enu nti na se o man Ghana se mo ko pebosia bia otumfo de na tumu ani ye de amamo no ya na o machimi. Sasire ku ye Freemason se mo kai nkomo bia la so ni mo bedi ya wo se onu okwa aburuchiri no ofasikani Nyonko. ofasikafo ka mo bo musa no de nkola enyafo hihim sa no de minti kuru nansen yewura kwa America eka kire America for mpanyimfo se na se ye ka kire mu se o mai bi fefe na o muni sika bang no beso na sere monti sasem o kire mu sei bema bi ono kasa na ye bema okosra World Bank na wade to mani bi nti ayi o te World Bank na no kire mu sei ti a wete World Bank ni na se ama foforo o mo fefe a o mu ni bu afo mo ba mo ma mo so ma sene no mo so ti ma peja ba be they said ye musuma ye ni bi so ti asie ene de o man kan wasem ba o ba bon tin se o gani Freemason ni ye se e boni
se je Freemason na onu betima free Ghana ha ko ka kire budu ni se mo ka se ne yete bank no no ya wo no yete sa bank na otumfo ne ya wo no tidi etumi no wo ha o ko ka kire mo se bu wura fia ye me kai mo se botaye se na mo de tie na sem because of Freemason the whole world pay nyansa for no Ghana sikadwa kofi mu nye nyansa ni o Africa ni ben bitima ko kasa asem no mo nchire Africa ni ben president ben bitima ko ka kire America for say botaya mu ibese sawa ko to atwene kura abodam wadwene nya adwuma wo na wo be kire de yenye yes ye botaya se be bo ni pa se ye mo aba ende president ya so oba Ghana wo ko pebusia utumfo amfa na no antuma onya sika no obra meka opa ko ibe fa fun afre no ukrumfo na ba omso bo pese omwa memo ma kasi me mo pa feske be ko fiko yemo wa nyene Ghana nko aho eti Ghana tinyansen munye bi mentini ya mabiasi wa botre pa oti asembia no se kumba ba ojire ho ni pa wu ara dinesi obi panimu obi nyansafo yakura yeburu den kola su konu mabi kikade epe ese bidi kini Jonas ese a comfortable ba ku bi o se utumfo nkawa na egu ne nsa no enye sika na wasi dempo konfo no de wasi nipa de se alumina omana ne sente omana ne nani na se uni se o papa no ma minim nyansa o mekasa eji misemo yu enipa utumfo hwe mu Ghana ha any African se yetam na busuafo nyina akora de kojisika etimi hwe mu 6 obi a wo yisika abo obi a onwene hu enti gold ne gu ne nsa no se nyawa enka de sika no de chiche nkrofo ntimi fa nkonna ne bi fa gu ne nsa na good ben ene tuna Santa Regina yemfa percentage enkwa himfi ne galamsi fo no mansi fo asem ne galamsi ndi ahimfo na kasaje to kofa ya wade akotun saide na nanse o man tise na botri bi sika bobo ho ayirai abotri bobo ditikekew sika na botri na ayira ye pepe abotri no abotri di ayirai ndi wa fani ni be wade ato na nipa ofa abotri na no pesi tu sumankwa hin aboni triso na medical ka kire sumankwa hin se enye ne penso na we asi do fe jabo mtamu nyina esiye ade o kunya no tena tete kim ni pepe o damfo o kana kuma ntudi yam yo gane oni bebe ote upa tutu amena kansem gum ne tubetete o ti o mo nam ki kansem akwa bi sukura ko fo sa de kire me wase utumfo na ese Ghana
ne kuri di kuri ni o se Ghana se ni papa ne ma misika no otumfo ne kura o se Ghana se dai na sika wa se no man Ghana ho no odim fa hwe ne ma o na ka se kura ne ma yese ni makura ndu nso eti se ku be ka chem se mensai mano na misika mensai ba be kudura mesai be kaso kaza se mesai nento kwa nisi wo nento kwa bisi Ghana fo chimi so musu nyanza banyi bi ya de na nya kasa menhia kwan ya bi ato court kwan ya bi ato kitashi menhia de mi antu ho tesei upa duro na hwe tesei ebe wo nkunza oh dabi why na sema court mfoni ma wapam no kitashi won say ansa na obi be ko ho no ye bi ato say ho de ye obi atimi ko ho ma menchire wade enchimi wo na wa musa onti ase yenhwe se president eba ana president fie ye ma okwan se ko ho ana ye ma okwan ba your process ya obitimi afam akomu president obi hu president o Ghana ada eno ni asem no se oni abre se asem na wo koka no nyansa se mebeboa wa edi tena undimi nkodanim on say the time so to bet me book appointment omo do be processing no committee no they say you must say o so ye gin ya obia ebeboe ukuta 5 cd kura de kwa obekwa akochia na de ama no any advantage ana ni okoko obi na beje di akọ enye no kure when na jidi akọ esa beka so ntimi hu nti se ene adeko oh enye no kure isi da obi di bia ya wana na okopɛ de bambo de afashe bi na ekoso ho na eko yezi media mi no pena sese omutimi ba ho esa se ntwero fo ma no otro de mu hu ne kura mu se maka ya mu se ya na ma no otro on se media adwuma no adi bi odi jimia e babu so ti ase fanyansa ye dai eye ye won krofo bebre o media no so a benefit obinya na wo dwene ho ogu obi ahu anim ase o se obi anim nyam de apesika enha no eno ni mama ni hu no hwe ye o video bi o kura na ati se obi abodam na all cancel o reading na hu ni se asem na o kan ya abodam sema o se o delete the videos nyina free social media anyesa na oba normal doctor report to chere se na dwene mu kan no oba normal wa ye bi odo be kokoto be siu because obi na dwene nya adwuma itimi si obi a se me kase de me kan wati ase se me fa se asem ka otu obi em se o ye normal na fi aduru ba bi na oworo ho na se be obema da so na yebusa wasem na wo kan na wo yesi ni video na do akoto social media itimi chiwo trase interview no ka nsem hunu na nkrofo asere na onu de nya ne sika na se wo hunu se onya report se eyedam se bi wadwenu mu na ekan na wa delete se videos ni nyina na wo gina so e de ye benefit nyankopon kora ne obika ba bibiri na adwene sa se wati o hini bi ho asem wati titiri bi ho asem a obekọ nanim bi na na asem sei na mati o na wachire mu achire no no so mu atwa ebubetie isi de single person na akofo bi no okofa so na nyina ho so the media for the se bi enchimi ankasa na waji bibisa so bi amoda ufanyansa obi amo ba bebere obi kura che o my God
si ya fa ye na nsi foma Ghana be say kura sentete no hwe se ne obi atwa hwe a obi so ni mo abo to hospital no no the video ndi akoto TikTok because of the obi dia akoni wi emuti wajimi ase mutu obi mo obi o ka hwe anya dente o se ko betima bie do okura yi obi afiri mu no video obi ka eja dem o se ko betima sensu bi kura na obetima try say obe pa ba bi kura emura bi de dum no video ede na ko so mai mu muja e hokonde e ko so ana e ko eti na we nyina Christopher sa ate odwo mo no mi se ye boy wiase mo se wiase na mo boy wiase ye tam obi jakra obi fie hia e be kwa kutumu no obi ba yale a enu ti na bo se obi se de ba yale na dwo wa hunu kwan o fa so ko de akra ko hospital Oscar ni ho to pagya akra na busu bi o ho bi baba awuram pa to hospital se o wa haba o de support so a busu go say be ye ho ato no oba ya no bia oba pusa haba no da so no ko satam klase hospital kra ni ho ntini ede asem tumi tu obi bu hwa no wo no krum itimi jeli obi o prison bi obi wati se agege tamu yi tumi kwa agege ya chino bitimi koko diva okodipa ni ya chino bu hwa na o ni krum eso neko be my life in prison so yesu timi bibia ti Christopher no binim nkrofo na prison na na Pentecost for credit Jimmy o ma chimi de se mo si prison aban no nko bi nko ye bone na aban ne mfa ne nko tum wo ho okoso a why stadium mo ball ho why swimming pool onwale ho na me bomba se sa asofo no asofo no ye mo manko bi utu ba fo se ma wonya amane ba wo bokwa ta obi ba nkoda wo adwe be ne ba wo metirim se asika mo ko si prison no ntimi mi adwuma se nipa wa adwuma ya o de kro no ye dai obi ti aso dem aso dem manisika so fanko wale okotwe mpra so yesi yetuna sen nto nye dai de no nye woduri mpanyin fie so abuni mi se eto wale untimi ntena bra obanka no ntiare na sore no wale ma no na se no na eye boni ma no ade na momwa no munyini firi ne boni ba momo de se moko sra mo sore ma mo peso mo setre mo nya mo kwan na sore ma so be sra mo ede na mo ye Akatache wadama ekuyapem ye obusumbi wo ha ye freni tutu ada mpesho ye wana tutu ye nkrofo ye connect to tsika ko fini bia na akatache wadama ehona say tutu di kai ehona onya ni din free according to history no o say tutu di kai ehona onya ni din free o say tutu di kai idi kai ko se ho ene na mu nye ahankwa mi choka tachi ifiti yani umbetere kumasi kwa mai edika bae kwa mai kata jedenti no moto kwa mai edenti no moto kwa mai bachai edenti na ozo edo udino edo asante no kra nso yenti ase denti na ebenya asante
deɛ ma ombenya asante yɛ warriors kasa obi asante a ɔyɛ warrior nom so kuma apema apem bɛba asante asekyerɛ ɛno no nti yɛwɔkora yɛnuru hɔ baabi a yɛnuru yɛ mepɛ sɛ mɛkɔ akɔhyɛ ase hɔ makyɛ ɔkɛtɛkyi nsɛm a wotwerɛtwerɛ yi nyɛ ne ho na abusa me no sɛ ɔkɛtɛkyi nka woyɛ yiwie a na afei yɛtumi adi nkɔmmɔ sɛ wodi asɛm sɛ wotufo mewɔ asɛm a ɔkɛtɛkyi mewɔ asɛm a mɛbisa wo because yɛpɛ sɛ yɛdi Egypt nkɔmmɔ sɛ yɛbɛhu sɛ saa ɛhɔ koraa na ɛfiri ansa na yɛba ha yi deɛ ɛsɛ sɛ nka ɛhɔ no nkɔmmɔ no koraa ɛyɛ mmɔ nti no yɛbɛdi ɛno ho nkɔmmɔ yɛbɛdi Egypt nkɔmmɔ wadama nti Egypt nkɔmmɔ nkɔmmɔ ante na ɔtwerɛtwerɛ mbakyɛ daabi yɛfiri hɔ a ne yɛba second steps metio wadama ɔkɛtɛkyi yɛpɛ sɛ yɛhu Egypt abakɔsɛm ami nkɔmmɔ nyɛ de wowɔ hɔ nti ɛna yɛpɛ sɛ yɛhu ɛhɔ ɛna wowɔ ɛna ɛhɔ nso na yɛti ɛfiri abɛdu hia wobɛtu ahyɛ daa ɔkɛtɛkyi adɛn sɛ ɛsɛ anasɛm na mekyerɛ wo deɛ woyɛ ɛne ɛne deɛ ɔkɛtɛkyi sɛ sɛ ɔkyerɛ me deɛ meyɛ sɛ me koraa na wo ne medi nkɔmmɔ yi ɛkwan yɛfa so a mebɛpie hɔ kwan a mefa so a mbɛwale kɔmfoɔ kwan a mefa so a ɔkɛtɛkyi no yɛ wo biography na me ankasa no wonim me na wopɛ bi ho asɛmati sɛ ɔkɛtɛkyi yɛkyerɛ mu no mebisa sɛ tutu asekyerɛ ne sɛn na woyɛ kwahye ɔkɛtɛkyi sɛ yɛ question no na ɛde wo biography ne ɛba because yɛne tutu no yɛnte aseɛ saa question si a motwerɛ yɛ nyinaa no mobɛbrɛ berɛ a mobɛbrɛ ne sɛ sɛsɛrɛ ko na bɛka masɛm ɛna matemi din ɛna maba mebaeɛ no ɛwɔ sɛ wohyɛ aseɛ kwan a mefa so mehu kɔmfoɔ a nnɛ maba no so a wanya kwan ne medi nkɔmmɔ ne nyinaa ɛmmaeɛ nti wofiti kɔbusa me sɛ Egypt a mepaa menka so ɔkɛtɛkyi yɛne nkɔmmɔ no sɛnea yɛbɛdi no no ne nyinaa wɔ ha nyɛdeɛ watwerɛ firi wo fie ba wo biography ɛno yɛ wo ho abakɔsɛm so te aseɛ ɛno na start na mebisa wo na mebisa sɛ ɔkɛtɛkyi wadama ɛnyɛ saa na wo sɛ wobusa me mate ɔkɛtɛkyi sɛ wona obi hyia foforɔ modi nkɔmmɔ ɛwɔ sɛ wone ne di nkɔmmɔ ɛma wobɛyɛ used to ansa na wobibi bɛbusa no a ɛwɔ baabi a wobusa no nso hyia mfa nipa wo nsuno ne fa nipa ɛyɛ nokorɛ yɛamfa kwan no so a na watene yɛ nti yɛbɛdi nkɔmmɔ bi a wobɛba nnɛ wobɛba kyena wɔwɔ ba wo fie a na busa ne kwan so yɛbisa wohɔ ba fie a yɛmbusa no kwan so dabi yɛma no aduane di woma no aduane di na ɔma de baabi ada adeɛ kyea berɛ a wowo mu no wopia bɔnten a wobohu baabi wogyina ɛnɛ na obi ba wo fie a yɛbusa kwan so mane aduane ni pɛ nso mane nwale mane baabi na yiwani bɛɛ na wɔtwe ne su ne ne bɛn nyina bɛhu wɔyɛ korɔmfo a wokɔta de korɔmfo bɛba fie sɛ ɔnom nsa a ɔmmrɛ no kɔwensa ne di n'akyi sɛ ɔpɛ ma a ɔmmrɛ no ɔba di n'akyi akyɛ 1 week bɛhu de ɔteɛ bia wobɛgyina wonim ɔnyina wonim nti ɛbia nipa no baeɛ na wokɔbusa no so mbaba koraa ne wɔtumfoɔ sɛ tutu na meturu kwan kɔ baabi na mebaeɛ no ɛka me sɛ memmra wo nkyɛn wote wo sɛ tutu na sɛ ɔtumfoɔ no asoma no bɛsɛfo no kama wobɛhu no wode wo yere nti musa no kwan so na ɔhia bi afama no ɛnkyɛ wobɛhu no suban
No Katechi de okay de sen kana me de ne bobula o. Say. Ese. So see you musa no kwan so. Say me nya wo. Said I was first introduction. Na me say me nya wo. Me wo fi no abeto me. Nti me na me pena me no di nkomo say me nimu. Me nimu. Eno tira say me busa o say odi me ko gina ko to ana. Na me say baby. Say me yin sim bia no. Beti ma ka say me nyi. Say odi me mo me. No ko. Nti me se ko ni me di nkomo ko fo ni me di nkomo ene be biro ho se busua amunim ba o sha se ya nkomo na enyete so ba ko ye o be busa question no be busa ankodi e kire na kodi fifi ne mum se wa o sha se ebusa questions ni ya onipa no wokwache kro ombusa wo onimsa dia wo de beba ese bi o si di nkomo ifai questions e beba wo so no obeba ba ko so bi abedi question beba se busa wi ma no no benyam da baby enti wuna wo se me ba ye no eja unu ya beka wo se bebre na okasenya research bi aye yehu ti be hia ne ma bebre afiri ho to da uruma ka mesre wo se da bani da ben ena bitimenya oni adi nkomo tena mi wie na me ko fi mu se me so question we twem 2 years yana ye ba wo ano atwe and yes open side ya ti de obi so busa bi abusa okay de wadama sisi eno watne minti no e be sha se free ho wa ba kosem se empenyifo ukwa imfi na ye boka na ugina ho atua umwade upa busa obia sikano okura beko asire mpenyifo that is one other day odiaba timaba kwa sem de pada ufuro bai matoka tashi di ungo mo sa de biela ne ngo okitachi wadama Egypt ena sisi ya babe hu se ye free oni wai ufuro bia na ye free na sike dwana ba ha na ye bitu basi bia je Ghana ni meme ye Ghana ni kurubeso ni free asante be kwa ye be kai sika je ku fimunka ya te ye nka ho a ye den ya ye so wonu ma se muntira ye sha asante ase ye den ya ye sha asante ase mami tisi ya da busa kwashi so katachi yenim ena wo kire na wo kire sei be kwai enka sike je ku fi wasem na o kan yin tina ma be kasa to so ye Ghana ni be kwai enka Ghana o se wo ye Ghana ni so ti asi Ghana ni de say it so be kasa be American ni so be Ghana ni ona cha zama America it is over Ghana na over America no ba o ti ba ba the question now pese usanu ko de shwada mai pese usani yedin komo na nasesiri ko ni yedin komo no o kan se o ka faru squad no ho na ansa na faru squad no mi na bidi animu nti wase obisa me se faru kura no na me yedai e wo faru mate okati na ga me ka squad no wa me na me ko fa squad ne bae nti me da makoka ho akata che kwa faru no kwa pese yeti ase ni mini asechire faru ye
say yes will be over in pong and now we could do for nti ikafara we find say abodi obi ayade ani abona baso they say to buy for na if you any kin Solomon na be bring tiasie sana kunya ditie ti ye ho ya ba be ho se Pharaoh no title e ma obi a odi akonya anya title ma obi odi akonya sibia usi ya wade etimbe mauti so tiasie yes otumfo ni din do do say passion minimum the dozo obi a wasi ba tiasie fa minim King Solomon ena minim ositutu a ababio otosomi no pena minim ena minim nana kwakudua otiko koso eno na minim na dia bi akana chemba chane miensa na minim bibiri na no bi abobo obi a friend do bi friend nyame kase ebi sisi so mai bi kanya me kase obi a wasi bi a wasi friend no ai ti se bo yesu obi a wodi ebi friend no bi friend bizaya ebi friend yawe ebi friend hwan obi a wasi tiase e woni kase me da so katachi Pharaoh squad no ye pese uchiremu e maye na wo kase wona na wo da wo ma no na yenim se eye abosom anasa ahemfo ena na wo da wo ma no adawa na me dey according to research no echiri mu ma yehu se edin tutu no omo sesa na ye tutan na according to tutan no ohene ba kotutu na bosom nti wadama tunu no maye tutan na kotutan ne dia na ye obi a wadi egwapen ni hono aye ya adwene no ya maye nti ase me muti abrani na midino okowa mahumwa itata na mewo mo biso minim de Ghana mo be fredi dino se e be fredi o dompo se abono da convocar no on fredi se do da kamalo no Someone me no na me ba kutini ntise okoha mi gina e bibiri kura no omo de asole o Egypt si ameno kase o tempo bibiri oh na mu se Africa maira odi mu nimi dia kwaje nam na mobre eniema bebre abrofo su afiri mo de ba se na Africa e mobosa enti mene busuma sasa asan nametiso ena obesre betna subi ashasi anuna mene nipa encha tibi kumfa
akyire no no mutu anamo ekwa abusa no mko se saland ni media mina bi kuomo meja tatimbe chew tunzo wanwi bise obi ade da o na ofa na wabona mania we yakromfo o se kwa eda o no ni so wurem yo entisa eni tina ma Christopher Bible ni se bisa na bom no be biu o fitinha na o ya dia minu nsai to wutu anamon ko hu se menabo ti ombe pacho se ombe so mani metina to mu ma ho din eni adwuma na meyenti ombafo ni nyina ye sikadwa ko fintira os me ma kwai e ma o mefa dai ensi e mi tra baby sei ne mo ne ruom ntisa me mo ane die o se mi di bikura ba okete dia na ode bae e mo no o ko fo kura betena fo fro metetina eto okete chene ba ne sen e na afedi oji wo mo e no mo tena asundwem se e kasa amamre koso ubu koso abo treso koso she said wait my for sike ni bi ade I just wabo na chechire no ana wodi fo bi ade I just wabo na chechire no na be wabo ma chechire me enti mi tutu die happy pa katechi wadama hone yatiase na tama omobesreye omuhu omumfom so omosre ya ode che omo betena so no dwumadie ben ena na wudima omo medie na me bosi kabia kofi mu ban ti asasi esi kabia kofi wo so no asasi ni nyina bena mewe na mena mema woda ukotra ko se bdo baba menche ya yese we hu adwe wo trim na adwe wo trim me hu a yese kalim ne be yabusa o hwe trim adwe kokowachi usuba papa no usuba boni ekalia yasi tufu ya tufu osisa ebejo wansisa ebepamu epamu so udimi ntwe woni hwe kurumu bi ye yunkuyo bai twesu edipewu bai yu ti itu anamon ti homa odisika gwa kofishe mensa eba meti asese
Gise yesum nipa okura yasem ma igwaguye ya bro ya for 40 days Kutache no ye ahonhom na anase ahonhom na ne wo ansa na yeti ase cause mko kuti nipa sei nipa ntimi nyina benim ena me ntimi nyina benim so ne mbeko bi yo hini ewa ahonhom nim na me wo moa awo me yedwuma bekuti nipa sei din me nyefi din na de be mi wo ma me dey me gishi mina good ni kura mi ena be pebi mi se be koto ensi tinchrechi bu koso for 7 months na ntiasie ba kakra ti do 9 months mu e say atini mas nintina nipa nyama boso menkro enu ye argument na e course a copy boso me enkono no enu ntina oba bia wo ona me gitum 7 months na metini mas 9 months na mje etu to babiti manyem I was 7 months but okay 9 months okay 8 months ntime fangoba 6 months ntime fangoba me wo code bi eye 9 yo abrofu bibiro wa omo shase se omo ye machines atutudi 9 mafamu code 9 eye akan for dia enkono tima fa code no amu cause me disa code no amenipa day ena me dema se code 9 e ma abrofua ko be me se moi se be ko janna ko kara be pantoma isin ne afana ya mo embo ne blessing bledi die mo na mo pe na mo ble obisha se mo ye iPhone o mutimi ye iPhone na ya na obisha se mo ye computer o mutimi ye 9 so mo ye Pentium 1 Pentium 2 Pentium 3 yeah 7 8 9 o ma timanye no so tiasi entina almost say 12 months in the year by 9 months in the year se abrofu nya sa kodu ya kabo sa kodu nti and abrofu are fighting for Africa be sabri ye chimo for slay ye semo Japan there because of singing 9 ensi the Africa oba dia bo Africa munya ho papa eno munantie asase ne ha mo ba chiri ne ji mutum
anka mo haw ɛne sɛ enti obi bɛtena se aka sɛ abosom ne tumi ɛnyɛ ɔmo fom soɔ because bɔne bebree bi wɔ hɔ a ɛnnɛ ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ bio ɛhu sɛ nkwala na ɛba no so ayɛ den obɛwu kora obɛwu sɛ duru tam sɛ kɔmfoɔ firi ne wiase na ɔkɔ na mpɛfa kɔmfo foforɔ a mɛhwɛ obi a ɔte sɛ kɔmfoɔ na mafa no mempɛ sɛ mebɛn obi na ɔde akɔbɔ korɔ no hu sɛ wotwa ne sika a ɛntwa wotu ne tu a ɛnto wobɔ ne dua wɔ ngu wode abaabɔ no na abua wadane no ɛwɛ pɔn ayɛ te sɛ bosom nti dɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ owiase biara no ɔbɛyɛ nti wobɛhu sɛ bosom bi kuta tumi na ɔpɛ sɛ wɔkyɛ wo bi adeɛ a ɔtumi ti si abɔnten na ɔbɛ nipa te biam na ɔbɛhyehyɛ nneɛma kuntan ɔmina na wonyɛ nkogya me fa akwasi asɛm so ɔbɛbde so a wo kɔnyɛ obi a ɔwɔ abadayɛ ɔtumi de ne biribi akyɛ no pa ɔkɔ because efie no makale wo biara mede kyɛ wo a menya yɛyie bia wo ɛnna sɛ nipa sua papa yɛ kasa ɛkwan a mede kɔmfoɔ faa so nipa bia na wobɛtumi wɔ asase wei so da mehaa na ankasa sɛ ɔne hwɛeɛ metetee no meyɛsi fɛsɛ meyi me ho adi kyerɛ kɔmfoɔ ɔwɔkagye tia saa tam na yɛ J.J. Lawrence ɛne na ɛte akonnwa so meyi me ho adi kyerɛ kɔmfoɔ 99 na yɛ da benada na meyi me ho adi kyerɛ kɔmfoɔ keetia no baabi wɔ yɛfrɛ wɔ 18 ɔde meyi me ho adi kyerɛ kɔmfoɔ ɔde kɔ central market anim hɔ ne 13 ankasa daade no nkyina baabi hwɛ akora na sɛ kai afei na mehwehwɛ deɛ mahu no saa tam 1.5 na nyɛ sika ketewa 99 1.5 yɛatɔ ne mpaboa 1.5 na mesɛ me ho akyerɛ me mehia sika sɛm akora no bɛka kyerɛ me ne sɛ yɛatɔ ne mpaboa 1.5 nti ne yɛnkyɛ mu ɔmaa me 700,000 ɛna ɔno no faa 800,000 mesrɛ ne mpaboa ɔde maa me mesrɛ m ne ba deɛ ɔde maa me mesrɛ ne yere deɛ ɔde maa me mebisa ne sika ɔsaa de maa me maame kɔ bɛbusa no 2,000 ɔsaa de maa me 2,000 nkoa na megyeeɛ ne sika no nyinaa ne nneɛma na meyam saa de na deɛ maa no back sɛ ɔmfa ngu ɔma me kwaba mefaa no mehu no bie mu a mefaa no a pa na mede ne kɔ no yɛkyerɛ kɔfoɔ kaka nyina kuro na mede ne baeɛ ɛnipa a memaa no ɛboa no kakra sɛde bɛyɛ wobɛhu ewiase so kaka na kɔmfoɔ damfo bi ɔne yɛfrɛ no yɛwo danso
ɔwɔ sɛ kuropɔn kura afiri Odompa ase na ɔne kɔmfoɔ yɛ fine na kɔmfoɔ ka bi ne firi Nisa Amela ɔde kɔmfoɔ tena stie n'anim ɛna onya hɔhoɔ ɔkɔɔ yɛ ɔbaeɛ na kɔmfoɔ de kaa no asi taw ɔkɔ koraa ɛyɛ no wawa baado ɔnim si akyerɛ no dara nti maame hu sɛ akwadaa no yɛ akwadaa bi a n'anim mradeɛ kɔmfoɔ kɔyɛ adwuma bi wɔ kurowi Sankase so wonim Sankase a mede sika sɔ mede sifa sɔ ne hwɛeɛ amfa mede ne baabi to bɛsɔ ne hwɛeɛ amfa mede ne baakuromu mu bɛsɔ ne hwɛeɛ anyɛ yi medane ne de ne ma Black Sea saa tam na kɔmfoɔ ɛne na nakonta bi yɛfrɛ no ɔbɔi ɛyɛ Milo na kɔmfoɔ de kɔ Burkina ne Niger na ɔmote Bɔko Black Sea ɛne kɔmfoɔ nante 6 months 1 year mpo ɔyɛ 1 year saa tam kɔmfoɔ million na ɔtɔn no na yɛma no drop money 1 cedi 50 pesos ɛne sika no bɛka ne sɛ tete sika no bɛka ne sɛ 150,000 nti market day biara na wobɛkɔ biara no Black Sea ɛba na kɔmfoɔ atɔ paano 50 pesos na wɔyi Milo no 50 pesos na ayɛ 1 cedi na ɔde 1 cedi nama nsuo no na ɔde kɔ onidi because de obɛdi na ɔde ama aberewa no ɔgye ne saa 1 year market day bi na ɔbɛhyia kɔmfoɔ da kunu ɔsɛ kɔmfoɔ nkɔnkɔhwɛ baabi a ɔteɛ ɔne kɔmfoɔ ɛfa aka ɔno ɔde tua kɔmfoɔ ka sika bia ɔkɔ bia wo kɔ yɛ akɔduru nsuo nim bosom de si nsuo nim si ano si ɔkɔ ade nsuo nim wobae ho anwea no kɔmfoɔ duru mfimfini na ɔsi daabi maame ne pɛ sɛ ɔkɔku no ɔnkɔ bio maame ne kae kɔmfoɔ sɛ ɔnkɔ bio na kɔmfoɔ saa n'akyi saa yɛde ne firi hɔ saa de ne ba Tamale ɔso bɛyɛ supply Milo ɔwɔ mede ne kɔma Tongo so sɔɔ ne hwɛe yɛnya no ɛnyɛ easy yɛtete akɔla ne tete no later mede ne kɔma aboabo sɔɔ ne hwɛe wɔanya no mede ne kɔma Sokofi sɔɔ ne hwɛe wɔanya no nam mede kɔma Akɔkora Kwabrabra ɔno sɔɔ ne hwɛe wɔanya no ɔmbɛto ma adeɛ ma me nsum ne fidie nyini da nti mambɛsɛe akɔla no mɛtumi aka sɛ adeɛ a metumi de abiti kɔfoɔ no sɛ memengu ɛno nkɔ maasɛe akɔla no ama deɛ ɔka sɛ wobɛyɛ bi wɛtumi ayɛ
adeɛ biara no ɛyɛ mmerɛ kɔmfɔ sɛ ɔbɛyɛ ɔpapa bɛyɛ ɔpapa collect ɔsɛ ɔbɛyɛ ɔbɔne a wɔyɛ ɔbɔne collect nti da biara ɛsɛ dɛ kɔ ne mɛkum sɛ sɛ bɛɛ 2 to 3 months kɔku kɔmfoɔ sɛ kɔmfoɔ akɔfa ne sika ɔde hyɛ sɛ ɔmokɔ manhyia no wamfa ne nneɛma ne hɔ nkɔ ne ba kɔku no obu ne kɔn mu ahu obu kaseɛ no pin ani ɛho abufuo nti ɔkɔka ne dɔ krabɔɔ ne nsa bu ne nsa kaseɛ no pin kaseɛ no pie nkyɛn sasa kasi ɛna ɔne me ntɔkwa sɛ memegyi me ne masɛ akɔla no sɛ ɛnyina yɛba so okotire so okura kontentem chebe cheba ni sayina mina masem nam se onu mum na se pia na de word na no enu tinama onu so ase na mi na bi firi so ye wona be bi wo wa o ye komfo a bro ho asema bosum be chawade ma uremfi bibia wo wiase da ba ne di pepere peni abutre obi abeso yi na wotwepe obi abeso kom na wotwepe ene kura do mo kwa komtete na wo do mu fie na eko be wa yi a be 6 months be 3 months bolo ni do beko na tangano onu ni asem okatache wadama Egypt oka besi say ya koso ama afe no 9 months no na obeti ase oti ase no efi ho kono den na esiye me jini patron ema mi hu say akonya na kura ma wen awen minti transo ti say me jini patron me fa akonya na mani transo na menwen ya adinti na menti ase eba ebeti ni emase enti baby asika bia kofi be ko bia no me maboa eda ho setu ako jata bi da nanim dibere na antiase emoti ahene tutu na ho aboa edruble bi se kotoko bo match no se tukobia ni ashe kotoko What's the dine open so board dinosaur, open roofing tiles, papa. Now they are board dinosaur, they are jack. Hey, baby, back open and make come for the amount. And one is Marfo Ventures. Say Marfo Ventures, ya kwako for stone coated metal roofing tiles. Papa, ne board platform, at your pro. Jack, your crow from adjacent a prime cars. BBN, I'll bet to me a 0244 8703 01.